Yo. Eja hotin. Ma hai. Me hoye. Eja tin. Me pa cha o mi show u ba so a. Mi wo bodua. Me wo baburu. Mi wo kuro ani opede he. Yo ani mi nkura mu mam. Kadi machi. Mi wotin jaba. Ikura men sam baburu. Sa sam ne me kan he. Ikura turodo. Kontomponi. Onyame boame. Eja wotin me pa cho ya ma oni so kakra wai na ye nte wo kasa no. Me pa cho awie ya wa bebo ya boye di asem wa da woro. Two. Mama ni atian say Brenya mu hono. Aha na me ntiapo abofra su school. Ana a teacher for no frem say abofra no oni school ho. Enti me bom modra e ko hwe abofra no na ye hunu no ba bi a owo. Nyame boaye. Ana obi ti anaso say akra no abema obi wo busua ye freno kwakuyima nemra ne ye freno keyima ono na meba no wode no esisa kashu wode na ye adwuma enti mene meyere abram ponsan yetua namon ye ko busua krum ho ye ko no menya nipa miensa kame ho ma ye ko owura no ne maame ho ne maame ye frɛ no ata obi sɛ kwan so ma menso me bon ma ne sɛ me ba yira me hunu no na obi ne atia na mo so sɛ ne ba no me ba no wo ne ba yima no ho ampa maame ada so a maame no ɔka nokre ɔ sɛ nokre wa hunu sɛ ne ba no o moto da bia wode me ba tena so wode ne kwafuom kosesa kashu na woni ba bia abofra nso firi enti ne maame no kan se wodwene ho a wonte ase na oka obisa ne ba no se na abofra no wode ne firi hin o so Eja hotin. Me pa cha hotin menka. Abusuafo so ya ye. Ye papa yi nkoma ye ni di nkomo no free nkransa. Technology no ye kan ye no bi ye ni abritwa no ai ba bi agana no ye de ye kro no bi no. What nkransa SOMPA studios na memete kumase na me ni di nkomo no. Eti ene Ghana no bibia e possible inshallah alaji ba umi abeba me pa cha we jate ma say mo ni pa ko ni obefu mama wo se ye de na maame he abrante ne maame wala wo hunu ba he one ne ba se beti moto so be kwa fuom because se ka shu nyina na wo ba he no okosuku hello secondary form 2 now ye there na border border na border ni otimi be fie kodi be machi kwatena moto su kwase saka ashu maame asemini o abofra he wanya enti chese na nwanwa kasa eja ye tie o to wasame so enti maame ne maame no so oka ni nyina se ne ba no ne me ba no kwafuom kashu mu kosisa kashu enti oka chan se o makra no onko onfa no ba bia wo enti wo ya me ba no ko school ma de che Monday
na me ne me yere no so ye kɔ ma ne maame no kasa ase me nyina ya mesa me bank ransa aya na otwe na makɔhwɛ akora no wɔ hɔ nti me so yare nti na yare na sara kan ho biem maame afi be mere kakram na teacher no ba ko frem say akora no kura wo mu hunu no biem maame be ye say bosumi ni ya pa akora yi saa ye hunu ba bi owo ye hunu ba bi a akora yi ote atukrum ho ye hunu ejaten abrantie no be any uba no frase se wo mutu anamon a wo start se wo hwehwe akora no wo ma prosifo asote mami dabi wo baba you an ye wo yesuku mu wo secondary school wanya ne ntie se wo fi school mu aba ya be ma bi fie tini moto so de ne sister kashu wa akobusa akoda he ne maame baaje atum wantumi ama prosifo banche no no yi wani eja mentiro ya sa mami won se me yare o hwa be se na otwe mienu ntema na sese me ho atom kakra sese metim ma sore abranti ya ja chimpa chomi muso washi wi oye bidia wanum wi SOMPA FM suban bia na tura fi so di akodan koye he bosumi seni chese ma se kire dia etem we kura no chese akra no onkosu school he wajai won na firi krom okura ko baabi foforo aye hu baabi a wodan afa se nye so ya busua ho dabi na mo frɛ no mo wɔ number bi a mo de frɛ no hwese bi a mo benya na ese boy no abo ne wo ba ne nyinaa mame me ba no de ne mame no wɔ number ofrɛ no a ɔmfa na boy no so yeni number o hwɛ a enne na me nsa kan number ti number he wo de mampanifo me de amampanifo no abi je hu frɛ no wanya no yo me pa cho obi ani ha obefa ko no ama me o ate atomu ama me dan no ametimu ama ye adwuma no eti ejati mi ura wa mame ti se mame me mwane wo penti a wo de asem hi be mame me de abedan ho sese me yare fo a mini ahodene timi de abedan ho se hommoa me kwane be fa so a me ban obesara konu school na ne da achemo no so hu na da achemo so olman me so akran betima aboa me manya bibia di mame nyabotan ye nya yima wa homan so ne ne ntwetwe nkomo wa akate no honsan frɛ no maye nyabotan ye gusuala ye nti ayi eja hotan se wodi awia ni sakran be kɔ ni suku wo pene so me no ade maye why hello yima yes na ho te say me hu ye me pa cho ma me adazo ani o me wo SOMPA TV so wo ifa SOMPA TV so SOMPA TV na den e wo kumasi nyabotre na me ne nkasa me toto ayampia nyabotre me pa cha papa bi ye frɛ ne otin jaba o se wo ne baba e twempra wo de akora na dwan go we na wo hunu no kura bi wom wakati no monsan frɛ no na wo wura yi we na de Ghana de yakituwa bi we ye betumi atrake we ye bechew ti so no ye de abotre ne pa so wo se won tiase na wo de jabe ba me so me tia no me ye fire ti won famra na me fenhia no number you're calling is busy. Please try. Ejatin mame se wo hwe pa what de akora yi kwa e You're calling is busy. Please try again.
abofra no koka ne every bro nyam ho de ba bia no che se o ma kra no kwan woni abofra no a na ja o ma abofra kwan o ma abofra kwan sa abofra won chechire no wo ban wo fie sen wo ban so ya kwala bone ne to ni wo ye no de wo ban wo fie sen mama o 20 years wo bai photo ni be de atosu one ni awi wono wo no wo baako na aja maje akora no na masare se mesa de akosuo nyini ye SOMPA FM eti bad ekuta ni nyoni mahene wo ye dabi be ma de one ni wo sa be ma ni aboa me a sa be dabi me ba no wo kunu asese a wasare kosku no mesa de no kosku no yo de nya aboten na ye nye bia na hello brahima Hello, yes. me si papa bi o se e friend o tin jaba o se ne baba woni no ashim from December no ni baby ane ba ne wo nukura bi wo Enyemia munkope ni pakru no wa enyemia ba. Yo enya wa yate abije mun check number ne mayen na ye hunu bi pen enya wo no a mun check mayen enya wo a na ye wade ase wa wi akola no de aro de na wo kwa criminal case. To copy a tone, press *1. The price of the current caller tunes ring is 50 pesos for 30 days. Hello. Hello, Ima. Missy Enyemia, your friend is Baba, no friend like you, no police at you. Who be my press me? Eh, won't tell Papa ready watch it. More number here, my near who be pen. Timude check number my na e wonu an se anyi wonu anso a ye hwe mama papa ne fa number nto so momo ba number ne confirm wa ha ne ensan hwe eja woten mama number de odi my he be friend ye friend na wo se anyi wonu a o me so me ko ye ko bushia no sa number no na omede ma me yere say ye boy no number eguni stock ra anim na abrantie na wo fo so mabo o mama ne ye say ne maame nim ne maame no yesi wa ja ne papa de ye koe no ye nya no nti ne maame de on first pay di kal ko ho a ye ko sinu so a ono o ma galance nyina na sese no a o ma free busua ho no maame ni so onim baabi a o moko ejatin sese ya odi abrantie yima na free busua ho no ne maame mu so omunim krokra o moko so ana maame nanu ye ko na maame no die ni busua o mo se okọ baabi okọ ayie na ne papa nso ni ho ne papa no so men kai so kurum ho ne papa no ye bi se o mo se maame no na jai ejoti wo ba ya wo de ne picture atusu abusuafo amwo kuransa busua bafi pinihi chirehi amoma bia onima ba ye ya ne picture da SOMPA TV so honkan kire no se wa akodi bia ye yima kwa yima wo suni bia eye wo mra ni fie na ni school ehia eja wo bai so nya akola di ogina we dia wa so mama se ne maame so ware nti wo fa ne maame lie na ya me de me tietia oluman nti unu huro nkwa onyiye production line abusuafo am wo hwan ye owiase ma baabia production line no neguso no wo bia wanwu akodaa yi eja mpacha oba ne ye friend say be friend say Regina Mponsa if ye din so be friend say
efem afia amponsa baaku wa baaku afia amponsa foto ne da so no adehye am wo baafi pini kranka amoma kirehi bia de nani abone so tamiabu babia atabu kwame danso moma ye hunu na yima no yama ni hunu semra e wo Ghana ada na mayu amaba ye pemuda achia na mu twane akota menam beautiful girl like you would pemachi ko school adu na mu hwidam esesa cashew sabi quotidien masem enu kwa elele ni ya fimu ko ya piem ne mema no so anu num wi no amuti wom shele meti shele wasuru pila wasura jai no amu jimwa semwa saswa masem ejatin nyabote wate na ye de odi asem ya beda ye to se be wie program na bia frɛ sɛ wo bai ba hu ni baabi ti twa wakoma to yem na sabre he me ma badwafo abem no ba kyerɛ ba dwen susu dwen sɛ sɛ wapomudi kura nye nyabotan mami ne ma dwen mra fam na nyaminti mami amponsa ye be hu no ware nyabotan mami nyabotan bebre na tie de abadwafo so be ebe kan wai ebusuafo amore show yi me ye ne nkransa ba me tikumase SOMPA studios na me ye show no won nkransa SOMPA studios timi papa me ne kasa won nkransa na me te SOMPA ha etiji ye di se wo atabu kwa me danso bebia na wo story a fa ko SOMPA nkransa so de bebe kumase nso afan ba de ko SOMPA nkransa ye be ye ne se de ye ni ya nothing more, nothing less. Somebody, ye market yapa. Allah walai, me say champon. Judge, papa ya samu eye mario ho e kakra. Che say wo say ono krampo no won tiapo. Na wo hwa akoda no minka say wo ye akoda bone na mom wa soro. Akoda ya sebi foto ya ebebeto so yi. Wodi kan awo baako na wusa wawofo age akwada ne se to suku eso wamfa ensua nyansa wasan afiri wono masa ko bema foforo enchen na chese ne age kan no a sebi na se na se ni dew sakura boni sam na ye ni dew se sebio akwa bi so obi so de na franso so de a ene na eye wonyankopon no a na papa yi ekoto ma boy maame as esesen koma aposifo ebam ma ija yesi ehunu ge no baby SOMPA de je ma results o ala walai ya trasia na be kire de across board pepia hello mira ma he ejo so ma me pa chawo na ho te sei yakopan dum na wo se Erade ada romane mompa ebonti me ho oden te se tete ho ewaduro no na yesi usi wahunu ye bayi wo baabi ada woroma wahunu pristia takwa pristia therefore me pacho hunu da bayi therefore this Edia ne ma ugidi say ono a ada woroma ye mun check line ma ye ana le shamu me rampacha hu nyina ye kakra sa online break you hello sir me say me sister please akwala me hu lady me hu say ono a sa wa hu me pacho say na wo ton ade ana bia bibia Credible hospital here. Na kwala ni de minye ni sakura no wono ho.
After no hospital. Say papa no akola no papa no ana papa no say wate akola no. Ana wakwa wo foforo. Oba no akola. Yo de my producer no ye gina so na ye nye line no na ye nkoso communicate na. Mate. Mon connect me ma eja na mi musa eja eja jaba. Eja tin. Mami. Se wo kwani de wan fa kola bi ani na chi anko. Dabi ne ba no owo no wonya wonante apene eti akra no ko school. Ti akra. Yo ko tre ya o pass ya. Se o ko school. Nti akra ne ba no me amere no ma to school a se o ko school. Ti akra de o ya mo nche won kransa. Akra de wo nche won kransa. Yo yate. Ya hwe bia na wakwa wo foforo. Se o si bro nyam na wo firi wo nche. Bro nyam se abri se bo so me nwotwidi. Bi kura okọ no wonyam. Ti betimi aye se wono a. Ti wo de yenya aboten. Ti yebra na je abai wani din no. Oto de ko check hospital records no mu ahwe. Ti yebe sorry show we so no. Na sa abai wa we. Baby o hye no. Yakotwe no e de na ba. Na ne papa nya ne fa udi na kwaku ima no. Je fa eni ade bia wo na ye mfa nipa e de fodi. Na o fo pa de foda. Wo benya sima de fodi. Mo de mo se mu suro hwe emrante amaba. Ya fi mu amufa ngom nko a sabosom se saman sa chacha se hwan se jepim wo fi mu dia wo beturi na na ye ne yande atwere ban na wani ato gena dia wom mu fa ngu wom yenya ga nu o yenya ga nu wa homa so o na na ya je phone no SOMPA de oh na ba kire ye de nya titom wie na me bom sa na jata ne keka mu wia hello waba pa na wo te say na me adum amponsani me pa jo amponsani me ne wo ka say imponsani wo hu ofe papa ba ya me da ko wo papa say from December wa frifie wo hu ne yam so sister ma me won ka say ni ma won ka say me father be like because the last time we spent contact na ba ko ni contact me pa jo amponsa gina yie kakra na wo la hi breaki me say oh no me father say December me nyam je mu because the last time we did hu fi on e man sa wo hu wo fie ho mu bi sana mame what dey mu bi me pa jo nyabotan enti dia wo papa ka say December na wo free fie na nya no kure odi turo na me pa cha wo amponsa suku he wajai mi dai etu ko school no go school dai ba say school se unye boarding ana wo dey o se why then se wo dey ana bo ye border mo san friend mami eja oten mami what wo ba no say wo boa na wo free fie December bia asam ne wo ka wo boa na anokore mami ni o kan no me ba na kan enye nokore bela wa ya kranka enye nokore kra woni wo ya hello say o kranka me wa say ni hunu no woni school ho te bia teacher for no frɛ me eja tin nya botan kranka braku ne bosom he bosomfo kranka braku ne bosomfo he papa ye wate bosom he ho me wa fa no na na kofi ni ya ba be frɛ no Auntie Mary wa ya tachi me dwam wotontoma bosomfo ba ni nia wa me store ni mu park ne car ti bosomfo fa me nia agrokura kranka braku ne ti ye wie pe me frɛ no The number you are trying to reach is on another call. Please stay on the line or call back later. Na kranka die. Yo, ma. Na nanti eye mi fie. What? Yo, mami. Better branch any goddamn this Sagasti. Tis Sagasti away ya kranka. Why be a mobile money?
ɛde ama mponsa sɛ wo bɛ wale no a wo de bɛ no ho ade any problem because 20 years when you bosom fo kranka bosom de ote ho no ɛyɛ me wofa ne nua ba poten a odi nachi maame na fa me sɛ ne ba ɛwɔ techi ma ante Mary ti na na ba ne wa me store anim na ɔbɛ park ne tundra to oni me wa agro kola nti ɛgye ɔte nya botam wie pɛ me fresh sister na na ne wo fa ase ne ya pe obi wa kranka ho na branti e be frɛ ne Sagasti he ba frɛ no na na no manim so ma kwada ma o me ne ho ade what yo mame yo awrade nkan ho na ye kekan ye ne ho abai wa no anfa ko ni biem onfa na ma bize judge onfa wo de ye be ko so ye case to be 2 kura ma ne to me 2 kura ne nya na ye ne be kasa eja wo kasa yo wọ́n sẹ́ wọ́n fẹ́ na ọkà tiẹ̀. Sẹ́ ẹ̀họ́ nyẹ́ secondary school so wọ́n boarding school from December bẹ́sí bá now na ẹ̀họ́ yẹ boarding school maame. ẹ̀jẹ̀ awo diẹ sẹ́sẹ́ ọ̀là wọ school akọ́bù sẹ́ school mu wọ́n mi yẹn rẹ̀ bí àná bẹ́ẹ̀ máa yẹ ìṣòro school nso a why. Dabi school ọdí òní họ. Sẹ́sẹ́ wọ́n diẹ sẹ́sẹ́ yẹn fa ni sẹ́ wọ́n yẹn hunu baabi a ọwọ́ bẹ́ẹ̀ la wọ́n yà kranka baabi yẹn mobile money branti ẹni car name di Sagasti tí wọ́n nyà nyira yẹ yẹ bẹ́ẹ̀ tún di approti fọ́ kura kọ́ akọ́kyẹ́m bẹ́ẹ̀ máa hẹ́ wọ́n ní mi yà adwene sáà. Yo omi náà yà adwene. Yo nti Awurade nkan ho why. Yo ẹni ẹ̀yà mi yà adwuma maame. ẹja. Pẹ̀sẹ̀ kyena anọpa. Mẹ́kọ̀ ọ̀ nam di police for akọ̀kye boy no. Yo ti di ebe si bi ama yẹ nte wo nka. Yo nti. Mẹ́sọ̀ mi da ase nyame nhyira ho bebree. Mi nso bi wi a mẹ́yẹ ho. Sompafoɔ deɛ. Yo mo ba ha first park ra me gye mu nkratare bi a baabi a me yɛ adwuma no oluman me di bi abobɔ hɔ. Nyame nhyira. Nti hɔ a ne ma fidie nyinaa da. Nyame nhyira wo. Nyame nhyira wo. Mẹ́sọ̀ mi da ho ase bebree. Yo yɛn nso yɛ da ase. Abusua sese yɛ me ka kyerɛ mu sansam yɛ bɛ sɔre no baabi a wɔhyɛ bia la sese wɔwɔ kranka eti mi wie a yɛ bɛ frant Mary na yɛ hunu ai yɛ hunu tina yɛ hunu deɛ yɛ bɛ yɛ ho